Yɛntoa so wɔ Ghana ni na sɛne ɛbɛyɛ na yɛbɛtumi atoto yɛ sika yie wɔ abra mfomsoɔ biara ma ho no, na ɛwɔ sɛ yɛnyɛ nimdifoɔ na ɔtumi kyerɛkyerɛ. Ɛnnɛ wɔ fɔntɔmfrɔm dwumadie so Ghana nie, ɔpanin baako ne mu de ɛfa sika ho ntotoyɛ, ɔbɛkyerɛkyerɛ mu sɛne yɛbɛtumi akora yɛ sika yie na mfomsoɔ ma ho. Ɛberɛ a yɛsuasua nnwuma ɛfiri yɛn mmɔfra a yɛreba no, fa akwadaa no kɔ fuo mu, nka sɛ ɛfu yɛ ɔnyɛ. You see, yɛreba sei no, afei one mistake, financial mistake, sɛ me ma lesson na mede mistake na toa so. Ɛne sɛ yɛn mu bebree wɔ hɔnom a deɛ ama yɛ sika sɛm ɛnyɛ ɛyɛ adɔyɛ dodoɔ. Hey. Ɛno na ayɛ a yɛ qualify no papayɛ bɛtra heaven sɛ ɛbɛyɛ too much a ɔho wobɛnyi no aka sɛ a wei deɛ mansu. Adɔyɛ dodoɔ. Yes, time biara baabi a wogyina no, ɛyɛ sɛ ɔma ho limit. Sɛ wowɔ 10 o, maximum yɛ 10 a, you can't give out all the 10. Wontumi nkɔma 11. Wo na abɛhwɛ no hu sɛ daabi, mewɔ 10, mɛtumi ama 2 because ebi do baabi wobɛ rise to 100 na ɔma 20 ana 30. Nti nipa no bi wɔ hɔnom a yɛfili sɛ ɛno na ya menka sɛ ma wotirim nyɛ den ntra so, but ade bi wɔ mpo ɛnya dɔyɛ, ɛyɛ adufudi pɛ na ɛyɛ nkurɔfoɔ bi. Nti ade biara a wɔyɛ no, ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ kyɛ kɛno nso na ɛbɛmo ayɛ yi o. Okay, obi bɔ ne nsa do fie. Ma ɔba no nsua adeɛ bi ntɛm. Sika ɛyɛ lifetime adeɛ. Sika pɛ ne ho ɛyi ɛyɛ lifetime adeɛ. Yɛni sɛ ɛyɛ mehwɛ no ma kɔ bom sisi yɛ na kyerɛ sɛ daabi, yɛ build. Nti obiara wakɔ n'anim wɔ sikasɛm mu no, ohun sɛ wɔforo kɔ nkakra nkakra no, ɛyɛ adeɛ bi na ɔyɛ na wanya mu nteaseɛ na ɛkɔ. Afei oduru baabi na sɛ ohun sɛ adeɛ no aba na ɔsesa ebi de ka ho, apart from sɛ ɔreyɛ nneɛma ɛde akyɛ no ho. Money mistake baako a nipa yɛ ɛyɛ sɛ yɛ underrate nnwuma bi. Yɛ underrate nnwuma bi because of efie bi a yɛfiri mu, because of baabi a yɛkɔ school aduru, because of sɛdeɛ yɛhu yɛn ho, because of nneɛma nneɛma bebree bi. Nti nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔnom a wɔyɛ nnwuma bi a yɛn regard ɛhyɛ wɔn papa anaasɛ wɔn nsa ɛso wɔn ho so. Nti ɛnɛ sɛ deɛ wɔn nsa bɛso wɔn ho so, ɛno ho nkɔmɔ na mene wodi o. Ɛda so yɛ golden motivations policy in fairness. Nti sɛ wonam sei, yɛnsua deɛ nwie adeɛ bi a ɛbɛba wo kwan mu biara, ɛyɛ sɛ wotumi sua no, mpatwo sua, because ebɛtumi adane adwuma ɔkyena. In a democratic country te sɛ Ghana a nnwuma ho ɔden no, adeɛ bi a wɔn nsa bɛso bi asua na ɛkwan baako a sika fa so ba yɛn nkyɛn ni sɛ nka mɛma 100 Ghana na wode ayɛ adwuma ma me na mmea mi nim na meyɛ ama save 100 Ghana. Nti ade baako nso a ɛyɛ mistake a yɛnam yɛyɛ wɔ sika ho no sɛ nneɛma bi wɔ nom a yɛmmu sika nketewa. Yɛmmu sika nketewa. Yɛmmu sika nketewa. Obi wɔ nom a ɔni kaprɛ bɛ sika nketewa mpɛ.